So big now, sorry, them another call radio, no cassette here opening near fees and the right thing. Into I can say betty on Nasu. 11 year ding and he will move in. And I know my kind and if you are a man fan papa. Oh, man, fan papa. Yeah, who the Now, let me tell you something. Even if I did not have this vision, I wouldn't have voted for NPP in this election. I said, if God have not shown the vision, this election I wouldn't vote for NPP. Yeah, I vote 2016. I voted for them. 20. I said I will vote for them again. What's your problem? Adishima, my prophet Bernard abeye video bi ato abonti ache se Ghana fo asore wakapa e won nsam a wo mo kan so ne nyina ne se nye se nyame yi kire no se John Dramani Mahama ye mampani a wote agwam kra ne beye mampani anko no pa se beye a obetutu nanamo akopie mu e wo polling station akoto aba e dia ma MPP amanyokuo ne die nko onye biom esan se niema bia ne ni da so se e ban enya ade e baaye aha ye too much GH so mesel afen wani aboye so abe subscribe no like so na wa share video no e dia ma me channel so ma me say notification bell nso obebo so se be ya video de betum bia obetumi anya bia tie na so anya bia hye Prophet Dr. Bednego number no so ene that screen ase no uhia bibi se abrabomu haw abrabomu koda na wo twe a emma wo de tare a na wai Prophet Dr. Bednego se frene na omoaw ewo sa enema ni nyina ho na wonsu timi gina bra na ewo abrabo yi mu na timi aboaw na wabusua nso atimi agina ne na so bio sade kane no na etie anofonom se ekoye nsem ni mu a Prophet Bernard Elbena e preaching eba abontin ewo bra wo gina na sorry dem no kan se enema bi ankoye ewo MPP afa na aye ne ya esan se bre bi onu atimi ma dipa bi lore fe so monkoto aba emfa ma yesa amanyokuo we nanso ene niema no wo hwe ni mu se beba nyina no entimi amade di kan ha ne yie papa no eye sidi ne ha ne yie pa de to so mienu eye cathedral na amaso no esan se wo mampani di ohu ne se wo na onya awoda yeso so pese o si cathedral de mo my Ghana na afa ye de ne be ye o man ni nyina adadwene abaye adeso a e de ato amanyina so esanse ehwemu a ebra cathedral adwen yi ba ye ne Ghana fo ani je sese ye nuanu muslimifo wo mo ba bi o mu hia de a eho behia se ye nso Christofo se de Ghana fo claim se Ghana e Christian nation nke beboa se ye nso ye benya ba bi se to de ye de nyina be koye nkotodwa anim e wo mpaebo mu ni aboa ama niema etumi aye kama ni nti obi ya de nadwene e ma ye mampani kane a watwa mu no e na nadanko ekufo adre bi kra donate cement ne ho nkro ne ba nanso ekwowi ase na kamia ye se cathedral no akoye bibie ho eno na nam so ene Prophet Bernard Elbena ede nsem atudwa nanso we kamia ye se ebre inauguration ne kwaso na anu ede twa mu ya no Pentecost chairman enso de na no nsem tudwa e wa abra wa yire TV amane boni ne twetwe nkomo na wo bisa ne nsem bi se kamia ye se de ememuo ne kono president we ko na foforo ba ne sen e na ye papa esi hu no nsem no esifa na nsem we paka ne de anu odin wono susu di bitu dwa na nsem ni mudo yenkwatie Prophet Elbena de emra ne wi ye the Pentecost chairman so video no atwas e de amamo yenya botani hwe video yi mienu ne ba ye de aka no atwas. Now, let me tell you something. Even if I did not have this vision, I wouldn't have voted for NPP in this election. I said, if God have not shown the vision, this election I wouldn't vote for NPP. Yeah, I vote 2016. I voted for them. 20. I said I will vote for them again. What's your problem? This guy, I gave him money to travel to Takoradi to go and vote for MPP. Twice. I said, you vote, then take money and go and vote. Why wouldn't I vote? Because one of my issue is with the city. One of my issue is with the cathedral. Yes, I had an issue with it even before all of this came. I have two issues. My first issue is that why must they break all of that to build God a church?
Now, if one man says, when I win power, I'll become, how must that become Ghana's vision? So these two things, the rest is up to me. These two issues. I voted for Akufo-Addo because number one, of the vision God showed me. Number two, because of free SHS. Now, free SHS has already been done. So I'm okay. This time, I said God has showed me a vision. And even if God did not show me the vision, I won't vote for MPP. If you don't like it, go and vote your own. Is your vote my vote? Is my vote your vote? Everybody vote your vote. Tell them, one me preach here. If they joke, I will extend 30 days of strange prophecies. And I will end on the sit. You see, I'm showing you the nature of a prophet. Yeah. Prophecies provoke change. Yeah. There's a change coming in this nation. And it will happen for every eye to see. And every ear to hear. The National Democratic Congress will sing even on the night of December 7th. They will sing on the night because things will be clear to them. As a prophecies provoke change. By the 8th, it will be clear to Ghanaians that change has come, not interchange. Are we saying the interchanges are not good? They are good. As I was on the flower pot one, I said, thank you, His Excellency Nana Akufo-Addo, because now from somewhere when I'm coming, 5 minutes, I'm at home. I said, oh, good, you have done well. But when there is change, we appreciate the interchange, but still there will be change. My God. My God. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Omo kasa o one na ban so no. Enye san leaders na do ban so na ye wo. Me say na me ni ho. But the air ni say yes san yes strategy. So begina sorry them anabeko radio no akaseti opening na free say enye the right thing. Nti ya again say betieti on naso. 11 ni adi nyina na ye wo mu den. Ena no ma ye kan nyina no ebi o ma mfa papa. O ma mfa papa. Ye hu de ye hu. Nti sana ye ne omo nante ye. Ena sana ye ne we nu so be nante. Eno ma bi say na mo kan ya ma mfa na ko oh ti say bi anka 11 no we thought at that time say bi ananka enya de e be hia because Ghanaians can dodge it. Obetimi a dodge. So o ka say bi a oma onko mane ma miska 100 and now beginning levia obechemu mi no man 50-50 ye kan nyina but sabre na me so man hu de na ye kan nti dem person make sure say we engage but we did it respectfully. Arofonom na chese video no mu nsem ne yakwa akwatie di aban anu odin na eya prophet Bernard video no e na comment wase ne Ghana fo bi bu afu sa aho na chese kamera sa sofo ne de ebinum de wo matenka na hye nkoma na se bibi etesa na wo mo kra no nko mu kire mu a asofo na sese mu de mo ho dwondwo amanyoku ni ade no emwa esan so obi wo waso dem na wo ye sabi NDC ni na wo leader no wo ye MPP ni emwa nyamedwuma enkwa animu eyesa na asa wo se nyamedwuma wo nyame asem a wo kan mu nti yenhwe na sa ne ma ne yensesa emfamfiri ho na obebisa se Pentecost chairman nsem a wo kan no ne mpomponso ene se ne mpomponso nyina ne se ebra komotwetwe na ekoso no wo kan bibi se wono de woni amanyosam ene sasem sem no wo mo tai ben ho pa sanse e hwe mampani dada wetwom na nadan kwakufu adwa
wɔn mo yɛ mpanimfoɔ nti ɛwɔ sɛ to de bi a yɛ respect wɔn mo ɛwɔ saa nneɛma ne kwan ne so enti ɛbra na asɔfoɔ ni bi gyina TV so social media toto ayampia ne ya ne ha wɔn mo nanso wɔn akɔyɛ mpanimfoɔ ɛdeda no ne nti no bibia ni a wɔn mo kɔyɛ mpanimfoɔ na so ɛna ɛkɔka kyerɛ wɔn mo na ɛyɛ ade afutuo deɛ wɔn mo ma ɛyɛ yɛ ma mpani a wɔatwa mu bi wɔn mo tu ne fopa nanso wɔn deɛ ohun ne sɛ afutuo ni ebi fa ebi amfa ayensɛm ne bi wɔ hɔ no ma wɔn mo gye tu mu ebi nso wɔ hɔ no ma wɔn ma anyi antum na ɛno ɛna Ghanafoɔ bi ka ne sɛ ɛne saa afutuo na anyi antum na anya yɛ no ɛna nam so a cathedral nsɛnsɛm yi ɛbɛgye ne ho mena ɛwɔ man mu san so wɔn hwɛ a wɔn bɛgye di sɛ nsɛm a na papa ne mpɛ so ɔbɛbie n'ano aka akɔ deep no wɔn mo yɛ sure paa sɛ cathedral ho nsɛm no ekokopie mu nti sɛ prophet Bernard Elbena enso so dia betu dwa se cathedral no ene city no ene ma eye amanyosam MPP amanyokuo na nkasa no woye na adwene se nkenya sama ha makra ne beba enko nto aba fa ma MPP bio ensemi beto abonten apegana fo ahyase eye reactions towards ensem na wo mo ka ne se ehu behia sa asofo na yeyi yanim ena me wa ha ochena me wa ha ne nyina yentwa so yenya na emmoa emanyamedwuma ne ntimi fa ne ntoma panfira esan se ba ne se wugina nyame aso dem e kanya mesem na wodi eye party nsemba be frefra na obi wo ho no mukra na ne ebufuo nti wotimi story pie fi aso dem mo fa bebi opeso wo fa enu nti ye be sere sa asofo na eniema ekoyi asabe ni akodi ha ewo ma ni asaso apia akodi ha ne yenyai na yenhwemu nyame adwuma ne sade tie na thou say the Lord na doso enti ne yenyina no yenhwe na yentimi nhwe yanimu kwan na adwuma oba ade ade ahye yensa ne yenye na yentimi mu a oman Ghana aha ena brema akwan ade yensem ni nyina no asi ye na ha ye too much so mesre se wo be subscribe no like no wa share no wa bobel ne so se be ya video de betum bia wo betumi anya bia hwe na nso anya bia tie Prophet Dr. Abednego number no so na that screen asene frɛ no madi nka aka kyerɛ sɛ bibi e hawo efa abrabɔ mu da yesem mu da ye basa sunsun mu nsɛm bi ekosu tie wa abrabɔ no frɛ na wo benya abotire ene wadi mu nkomo no wado sukoye no aboa wo ama won so wo hawo ni nyina no etimi adane anigye ade ama wo dwaso hema ena megye so ye bɛsɛ